Yaba. Edumero. Yedi yabeka say. Enede he say. MPP so mama. Na mama so MPP so. Yantisa ogogobi. Kasi yantisa ogogobi. Na deɛ ɛdɛ ne sɛ mesrɛ Onyankopɔn mmarima ne mmaa ɔmfa mo nkwa nkyɛm wɔmmɔ mo apɔmuden ɛda yɛbɛto aba no ɛne akyire nyinaa ɛda berɛda yɛkɔto aba no mesrɛ mo ne abusua nkasa mo ne anuanom nkasa ɛmfalama nkasa for Kasa, say a Cotobana, a number 2, a number 2, a number 2, a number 2, a lawyer, Pabra, Martin, we say a lawyer, Pabra, Martin, a lawyer, Pabra, Martin. Now, you're Patia, you're Papi, you're and you saw your people. And I'm proud of your people. That's what I tell you. Rabbi Pine, Rabbi Pine, million is up, and you're buying a pine. And you're buying a pine. Everybody wants to find the same. One Rabbi Pine. I don't know. All the young trouble. It is Islam. Maybe and Papa Pretty. Sabi. Enkrofoni ana abɛhyɛ ne ti yanom na abɛhyɛ ne ti yanom ana abɛhyɛ ne ti ɔpɛ sɛ nkɔdai ɛda ahyia yi ɔmo hyɛbrɛ ɛsesa yɛnte aseɛ nna yɛnte aseɛ kyena mɛsɛ yɛnte aseɛ nna yɛnte aseɛ kyena nti mesrɛ mo yɛabrɛ ɛfiri ha yɛnkɔ baabi Mufo mutiri fem. Anybody in Sana and Nama I don't fear. I'm a few a bedroom, a brother, ya to Abano. No, when you're not a Kayo. No Franchame, Sammy, near sea, Namasram, Manco Yajuma, Mulo, the fear, and Mamonka Obiantopa. Obi akama mama mfino yada munyina mase onyame hyiramo ema mo yadwuma nyame o hyiramo nyina yada munyina mase